unse over the weekend asem kese bi e beto abonten omano be kai 2015 dum so be se yen na nya de ketwa ba bia ben onam bia de obeti aye hi ni chese generator esu ba bia esu na ekodrum pempen so wo se ye cheche enti e bia enne obehunu se kokomremre for more light nyambo ochina na tesanofo no manya light de ha ye dum no ye se load shedding sa bra ne ye ti dum so timetable dum so bedo kro man na ma ho hie ba ye eni chese atete ye yaresabia hodo kro hia kanea eja operation akoya asem kese eja hihie ba ye enam dum so eni pa ye hire wom eja pade eseye na enya de ketwa enti sa bra no obia be ka cho se ahohia bremu pa enna ye wo na amanebo bia ba beto dwa chese se sabre no ne wa ho yenye mu na ho behia se aben owoso sabre no etumi toto ne ma no mutumi nya plant awodo a ye betumi abebo yenye ma ho odin tidom na yenya nkanea eti adwumako ba ko a no ye from Axa Energy unsi ye omo power plant bi a eno no ye kokotoye na sa ehun hyehyeye se bekwa wie chire na sa bredum so ye womu ye bekonya sa plant ne dia ba na be ye dwuma bebo ne nya hoden no enyina ma hoden ne nya nkanea no wonim de siye abeto dwa se owura bi a ye fe no Asante kwaku be ko na ye kane no na ye tema oil refinery ye to no ona ye managing director opanyi yi sabre no na oni adwumako bi efe wo mu Goldman Sachs na eye adwuma ena chese ena mo se na obena nyina mahode obi ense nyina mahode fa wo de sika wo ho eti se be na Axa yesi companies mra mebede na mo bebede no ye beka se bia companies nan wo hode e benu so beton ye adwuma na ye de ma wo na Axa ansana adwuma no Omanhene de be ma wo mo no amanebo akwakopie mu US court ma court atena so a omadi asem na kyerese owura ni tue sika $1 million ema sabre soafo na ohwe ye power so wonte sabre beka ye 2015 omanpani Mahama na abre so ne wo minister of power ano no de ne nyina mahoden sa soafo no wo beka ye pa na ye fa ye Kwabena donko sa 2015 2016 no krampo ko na wie ye mu hodom no pressure bi e ko panyin yi so pressure bi e ko panyin so e man reason e na nya de keto because o ka che Ghana for so betudum so ase enti hyehyɛ ne na monto do di tudum so ase no e na abeto dwa se sika $1 million ena chese yewra be queen no no di Axafo anim a mo pese mo ebenya contract o mo di ye plant ne ba no ena mo tua ma no nyo no nko a yeso ko mra sebedwa fie so a mra sebedwafo bi o mo abedwa ko do hwe nyina ma hoden so a na wo se kodiri wo mo nchen na mo so di wo nkomo gigi tum nya de ma ne koso en chese mie fa ye de atiefo sika komo ye dream ye bribe no enye sika ketwa enti no na tese no dia ba beto dwanie na wo hwe daily register wo bo amane ne wo de osofo asabre no na wo hwe ye power so ye Kwabena Dr. Kwabena donko ni foni da ha e na kwaku Asante be ko a ono so no tese no US o ma so ni pantie so o chese o tue sika wo so mo so sabe na US fo so keka ho no mo companies bi a wo mu bie no mo hunu ne se enam sika be ko tue aye e ma oman mu mpanyifo bi a no mu di anim sabre 2015 no ne nam so mo nya aye nti ama sabe de na ekọ so na ye se tender na mo bie ye na nkrofo be de ye no fan ye anya adwuma sika tue na ewura mu no enna emane nya nsunsuanso se Axafo nya sa adwuma no nti ne ye ho asem edemu den na eboboba yanka no sa eboboba ene eba ye hunu se no achi hunu se pictures bi ni edi bi na mo monten so empanyefo no mo na eba bedwa ko mo hwa nyina mahoden ense so mra che bedwa fia no mo no mo no wo mo listen so beto abonten empanyefo bi no me advices de maso afo no sa bre no ye mo so sika bi ko mo nchen chese Nsem pi ti delegist aka ho asem saka na wakenkan bi ensakrayen so a aba omanpani na mamuo mu no na the bokrate eka ho asem na omo de omo kan kosi se o se omanpani John Dramani Mahama wapa yewra sedun ketia hodum ehu chese wapa na deja wapa ne hontoma yete se wada deja eno ne de obokrate eka eba no ministry resafo ekoso beka ya na wo twetwe mu ne putupuru kra de ho amane beto wanim na eno no eye empagefobia ebi mu asoye dada ene ye yo mokwasoye foforo obu oso anu wonim na sese wo maba afofra eba ye no ye yewra Mahama yarega ye ne wono ekwasoye kwakosha mamu nkuma
asoma hodoɔ ɛna ahensɛm ɛnhyehyɛ so no na ɛkɔ akɔhwɛ sa adwuma no ɛna yɛwura Ahmed Ibrahim no wɔ saa so no ɛde ne kwaso yɛ kɔ akɔhwɛ mpɔtam ahonedie ho nsɛm no wɔn na ɛkɔ akɔhwɛ ɛna yɛwura yɛ maame na se nyina yɛ sister Zinato Agyeman Rollins ɔno so no yɛde no ɛkɔ akɔdi ne dwuma asese no wɔn nyinaa no ɛhyehyɛ mu na wɔhwɛ list ba yɛ ɛne ɛho ɛnkɔmɔ no a Eddie, baby, I could be no na. Yera connect Gebeta J. Say so no free environment. Co. Defense. On if works and housing, eco defense. Aha. I want to know want to back I no one so you fire Kwafo Bonetipa. Kwafo Boneti and then the Ketwa. Na chese no sakraye baye. Na daily jisi there was say Omanhene pa yera said Lukitia Hontuma. Say a dientin or canasa, patron second of worker ya. No one can be a day a mayen. And na yera Martin Kpebu so a can be. Yera Martin Kpebu can send over the weekend or say on TSA the entry Omanhene John Dramani Mahama and in Abenyi or mania bre wo mo TikTokers a good social media so e can some of aben ho na so branch friend Kevin tell on to US mamu ya no obia ni won ma won twa ne po man Ghana mu e wona so ye ohene wona so ye soafo wona so ye mampani sa bre wona so ye post wona so ye so wona so ye hwan wona so ye nsem treni abrante be di watem die ne so aka no beka de akyerew nti o say se nipa bi otesa brante Kevin tele ba Ghana na so Omanhene national security na bono ho ban a ne che say edie ne Omanhene sa to say TikTokers ko ka some social media so a wo so wache no de oyabro sampo ba Ghana man security dia na eno so no eyasem sebe Yera Martin Kpebu ene wode atumu no eno ye de daily gist aka ena mekan e de akyerew enti eno so e wode bokrata ahodo nim Chema won't to be so say yes na lawyer for file bail appeal one more say ne sabeka bail a one more dia koto court anim nti no so no daily guide aka ho asem e wo hanoma da bokrata yi dia ba na ensem ahodo bi ase rato forcing wakobie military facilities for frokra no a unique development limited wabo mabaso e wo adwumaso a wo mo aye nti da bokrata ahodo no de ensem no edro so saka na wakenka bia ma